Yɛ saa yare yi a te sɛ nea woka yi, the common name a yɛnim yɛ Apollo. But n'aborɔfo din yɛ acute hemorrhagic conjunctivitis. Aha, na nea ɛyɛ mpo a ɛdin Apollo no ɛbae ne sɛ, yɛkɔ history mu kakra, in the year 1959, during that time, America fo ɛkɔ one of the planets. Wɔn de spaceship ɛkɔ one of the planets, na saa spaceship no na ne din yɛ Apollo. Nti during that time no, ɛna saa, that was the first time a yɛrekɔde saa cases yi ɛyɛ den ɛbaeɛ ha. Nti the first case no tutu was recorded in Ghana. Nti Ghana no yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛrekɔde ɛyɛ Apollo cases. Nti saa na ɛbaeɛ a ɛdin Apollo no ɛbaeɛ, but ne din ankasa ɛyɛ acute hemorrhagic Simple conjunctivitis. Sports. Yɛda ase, yɛwura, na yɛmmisa wo sɛ ɛdeɛ na ɛde saa yadeɛ no ba pɔtee? Ɛdeɛ na ɛmmoawa anaasɛ ɛyɛ ɛdeɛ na ɛma saa yadeɛ no ebi ka obi? Yo, meda ase bebree. Nea ɛde ba deɛ, ɛɛ nneɛma bebree, but Apollo in general no, ɛno no ɛyɛ virus a ɛfiri adenovirus ebusua mu. Na one thing about viruses ne sɛ yɛwɔ mmoawa a ɔmode yare ɛbrɛ yɛn, na yɛn mu ahodoɔ bebree. Yɛwɔ bacteria wɔ hɔ, yɛwɔ fungi wɔ hɔ, yɛwɔ viruses nso ɛwɔ hɔ. Na virus no, ɛno nea ɛyɛ ɛteɛ ne sɛ ɛno no ɛyɛ a ne nko ɛyɛ den kakra, wonhyɛ da nya eduru a ebetumi etu aseɛ koraa. Ɛno nti na biribi te sɛ HIV virus sei no, yɛnhyɛ da ne eduru a etu aseɛ, na mmom ebetumi anya eduru a ebetumi abrɛ yareɛ no ase. Nti saa na ɛyɛ Apollo wei no nso so ayɛ. Nti kwan a yɛfa so anya bi ne sɛ obi wɔ bi a, wobɛhu sɛ n'ani bɛtoro nsuo anaasɛ n'ani bɛyi mpin ne adeɛ. Nti saa mpin no a ɛfiri n'ani ase anaasɛ n'ani no ɛporo nsuo no, saa mmoawa no bi yɛ dɛn ɛwɔ mu. Nti kwan bi a wobɛfa so a saa mmoawa no bi bɛkɔ w'ani so no, ɛno nso bɛtumi anya bi. Nti mefa n sɛ nipa no a wanya bi no, ɔde ne nsa kɔka n'ani na sɛ ɔde bɛtia wo nsam a, na sɛ woahohoro wo nsa anaa woyi sanitizer na sɛ wode wo nsa kɔka w'ani a, na wafa infection no na wo nso so wobɛnya bia no. Anaasɛ nipa no ebi a adeɛ bi a ɛbɛn no, te sɛ bi a ne mpa a ɔda so, ne bed sheet anaasɛ ne pillow case ne adeɛ nso, ɔda a nsuo no bi bɛtumi egu so ne adeɛ. Nti sɛ wo nso so kɔda so a, ɛyɛ possible sɛ wobɛ get in contact with infection no na also woanya bi. Normally na ɛyɛ a nkurɔfoɔ fi sɛ obi nya bi a, na wohwɛ n'anim to yi a, sɛbi, na kyerɛ sɛ wo nso wobɛnya bi. Ɛnte saa. Nti obi wɔ hɔ koraa hɔ onye bi na ɔne ɔkasa koraa a, ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ w'anim anaa ɔbɛhwɛ n'anim because ofii sɛ saa no na ɔbɛfa so anya bi. Ɛnte saa, na mmom nsuo no a efi n'anim ba anaasɛ mpin a ɛwɔ n'ani ne ade so, ɔde ne nsa kɔka na sɛ wokɔkyia ne nsam anaasɛ sɛ ɔde sɔ biribi mu na sɛ wo nso so wokɔsu saa adeɛ no mu na woahohoro wo nsa anaa woansanitize na wode wo nsa kɔ w'ani a, saa ɛkwan na wɔfa so tumi de nya bi. Right, na kyerɛ sɛ ɛyɛ nsanewayadeɛ. Hello? Hello. Mepa na kyerɛ sɛ ɛyɛ yadeɛ a ɛtumi sane ɛfiri obi so kɔ obi so. Mpatsɔ, ɛsane paa. Nti most of the time, beebi a nipadɔm ahyia normally no, sɛ outbreaks ba saa na beebi a nipadɔm ɛpee so no, ɛyɛ a ɛtaa spread ntɛntɛm paa ɛwɔ hɔ. Beebi te sɛ bi a sukuu anaasɛ asɔre anaasɛ market, beebi a nipa ɛbɔ kyenku wɔ hɔ no ha, sɛ ebi mu wɔ bi ɛfrafra mu a, yɛbɛfo no ɛbɛkɔ fie na nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ no nso so ayɛ dɛ enya bi. Nti ɛsane paa. Right, na mpatwo, obi nya bi a, wama yɛahunu sɛ n'ani bɛyɛ kɔkɔɔ ne nea ɛkeka ho. Obi nya bi a, yɛyɛ dɛn na ɛkorɔ? Yo, meda ase. Nti wei no, te sɛnea na mede kan kan no, ɛsiane sɛ ɛyɛ virus ne nti, yɛnhyɛ da ne eduru a Apollo ho eduru a wɔkɔ akɔ pɛ na wanom na ama ne akɔ. Na virus no, ɛkyerɛ sɛ ɛno ara ne course, run ne course wie a, na ɛno ara ɛkɔ. Ɛte sɛ wonya catarrh. Catarrh nso so ɛyɛ virus. Ɛnhyɛ da ne eduro pɔtee a wobɛnom a ɛbɛma catarrh no akɔ. But sɛ wohu sɛ wonya catarrh mpo na sɛ woannom aduro biara a, wowɔ hɔ a bɛyɛ kakra na ɛno ara no ayɛ dɛn ɛkɔ. Nti Apollo nso saa na ɛteɛ. Ɛno nso so yɛ virus. Nti ɛno no wonya between 1 to 3 weeks no, ɛsɛ sɛ ɛyɛ dɛn ɛkɔ. Ha nti normally no, sɛ we advise sɛ obi nya saa infection yi a, wobɛkɔ ayaresabea bi a ɛbɛn wo na wokɔ eye unit anaa eye clinic biara nso so a, wɔn bɛtumi ayɛ dɛn ahwɛ, because sɛ w'ani ɛyɛ kɔkɔɔ no, nneɛma bebree bɛtumi ama w'ani ayɛ kɔkɔɔ. Sɛ sɛdeɛ obi de ne nsa bɔ w'ani a, bɛtumi ama w'ani ayɛ kɔkɔɔ. Sɛ obi nya ntoburo kora mpo a ɛyɛ measles no kora, measles etumi ma w'ani yɛ kɔkɔɔ. Nti w'ani no ayɛ kɔkɔɔ no, ɔsɛ wotumi de kɔ hospital na eye clinic foɔ no wɔn tumi ɛhwɛ ehunu sɛ, oh, wei no ɛyɛ Apollo ankasa anaasɛ ɛyɛ different adeɛ na ɛma w'ani no ɛyɛ den ɛyɛ kɔkɔɔ no anaa. Nti ɛno ɛba ne saa na ɔmo, we have something called symptomatic treatment. Ɛno ne sɛ nea ɛyɛ wo no ne yɛbɛhwɛ ho ama wo duro. Nti ebi a Apollo no a woanya etumi ma w'ani nkosua no ɛyɛ wo ya, nti ɛbɛma wo painkiller, ɛbɛma no ayɛ den akɔ fam. Afei nso wonya Apollo no nso so a, yɛni nkosua no eproduce nsuo bi a ɛboa ma ɛlubricate ani no sɛnea ɛbɛyɛ ani no ɛnyɛ dry. Nti ɛno no saa no nso so, sɛ Apollo no bɛ mu a, ani no ntumi mproduce saa nsuo no yie a ɛbɛboa ma ɛlubricate w'ani no. Nti ebi a wɔbɛpɛ eye drop a ɛyɛ lubricant a wobɛtumi de asɔ w'ani no so, ɛbɛtumi aboa no ma ɛlubricate kamakama. Nti saa kwan na yɛfa so yɛ dɛ yɛhwɛ treatment no. And apart from that nso, there are home remedies. Wankasa so wowɔ fie a, nneɛma bi a wobɛtumi ayɛ a ɛbɛboa ama yareɛ no ayɛ dɛ ɛtumi akɔ ntɛm. Nti ebi ne ne sɛ wobɛdi w'ani no ho ani, sɛdeɛ womfa wo nsa nkeka w'ani, womposaposa w'ani ne adeɛ, womfa wo nsa nkeka w'ani. Nti sɛ ebia woreyi mpe a, wobɛ make sure sɛ wowɔ wokita handkerchief anaa tissue bi a ɛyɛ clean ha na wode ayɛ wode yi mpe no. Na afei so wobɛtaa hohoro w'anim kamakama, wobɛtaa hohoro w'anim, because saa mpe ne nsuo no a ɛyi ba no, mboawa no bi ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu. Nti dɛm a wotaa hohoro w'anim no na wohohoro mboawa no bi nso so ɛyɛ dɛn ɛkɔ. Nsuo no, wobɛtumi de biribi te sɛ ntene kakra wode ayɛ dɛn wode egu, wobɛtumi apepɛ salt water, ɛno nso so boa. Wobɛtumi de ɛno nso so de ahohoro w'anim, ɛbɛboa. Na mmom biribi te sɛ bi a ɛɛ ɛpo nsuo ɛde, we don't recommend, anaasɛ biribi a doctor ni nkyerɛ wo na wankasa wahyɛ wo ho wakɔpɛ aduro bi anaasɛ herbs bi na wode agugu so no, ɛno no wanhwɛ yie a, afei Apollo no na afei wama no akɔ akɔdane ade foforɔ a ebɛtumi de sɛdeɛ ebɛtumi de anifura koraa akɔ ayɛ den abrɛ wo. Okay, yo, sɛnea wasi aka no yi deɛ, yɛnim sɛ yɛtiefoɔ ɛbɛda wase papapapapa. Na home ready remedy a na wokan yɛyɛ nkoraa no kane no, wobɛhwɛ na obi nya Apollo a, ebi wɔ hɔ a yɛse yɛnkyim nufosuo ngu so, ebi wɔ hɔ a yɛse yɛnhono asikyire yɛmfa ngu so, ɛne nea keka ho. Ɛno no nso wafotuo yɛ deɛn anaa ɛyɛ home remedies no bi anaa? Yo, meda ase. Nti sɛnea mede kankan no, saa mmerɛ no na saa yareɛ wei yɛnhyɛ da nte aseɛ yie, nti na yɛankasa so yɛayɛ afa kwan bi a yɛfa so a yɛde ko tia yareɛ no, but at the end of the day no mmom na ɛbɛkɔse more harm than good. And te sɛ nea wɔkyerɛkyerɛ bi kora mpo de nufunsuo ne adeɛ egugu so ne adeɛ, ebi nso de ɛpo nsuo ne ade, we don't recommend that. Nea wobɛtumi ayɛ a ɛbɛboa ɛne sɛ wode nsuo, normal water, ɛde bɛhohoro w'anim anaa at best no wobɛtumi de nkyene aka ho na wode ade wode ahohoro w'anim mu. Ankasa mɛmfa biribiara mfa ngu w'ani so. Nea ɛteɛ ne sɛ yɛni kosua ɛne yɛni yɛn mini mu ɛna yɛ aso no ekita tokuro baako. Ɛno nti na sɛ wode aduro gu w'ani so a, wotumi te ɛwɔ wo minim. Wode aduro gu w'aso mu a, w'ani koraa tumi nsu. Aduro no a wode gu w'aso mu no, etumi ma w'ani kuru nsuo anaasɛ wote wɔ wo minim. Nti yɛni kosua no ɛne yɛn minim ɛne yɛn aso no ha ekita tokuro baako. Nti sɛ Yɛn prescribe aduro biara mma wo na sɛ wankasa akɔhyɛ wo ho sɛ bɛkɔfa abibiduro bi anaa biribi na sɛ wode kɔgu w'ani kosua no so a, ɛn affect w'ani kosua no nko a, ebɛtumi affect w'aso, ebɛtumi affect wo menim. Nti ɛ very very important. Nti aduro mɛ ɛba ne sɛ wonhyɛ wo ho ɛmfa aduro biara. Ɛna fie no nso so, nea wobɛtumi ayɛ ne sɛ w'ani no, w'anim no, wobɛtaa ahohoro. Nsuo na wode bɛhohoro. At worst no, wobɛtumi de nkyene kakra yɛ dɛn egu mu na wode ahohoro w'anim. Ɛno abɛkɔ, just give it time. Apollo deɛ, ɛba a, ɛno abɛkɔ. Sometimes ɛba a, ɛtumi affect w'ani baako, w'ani kosua baako ha so nso sɛ wɔn a affect baako ana afei asan so aba abɛka baako. Ne nyinaa depend on nipa no. Sɛ ɛka baako na sɛ wɔn pick infection no, wɔamfa ɔsa nkɔka nea infection aka no na wɔamfa nkɔka eyi w'ani kosua baako na infection nka no na ɛbɛtumi aba ne sɛ baako no pɛ na ɛbɛyɛ infected ha. But sɛ wode wo nsa keka ka w'ani ne adeɛ saa na wobɛhu sɛ baako nso so anya bi. Nti na sɛ woma ne time a, te sɛ nea meka no, wonya between 1 to 3 weeks no, ɛsɛ sɛ ɛkɔ ha. Nti in situations a ebia between 1 to 3 weeks na ɛnkɔɛ no, na probably ɛkyerɛ sɛ kwan a sɛ wofa so no, maybe there's reinfection. Oh, because wode wo nsa keka w'ani, wode wo nsa keka w'ani a, na kyerɛ sɛ wode infection no bi na ɛyɛ dɛ kaa na ɛka ho. Nti na edu saa bere no, mpa na sɛ wokɔ ayaresabea na yɛboa wo. Right. Yɛwura Robert Kwadwo Mensa, anɔpɛ yɛda ase ne nkɔmɔ a wo ne yɛdi ɛwɔ Sompa 90.7 FM so. Yo, me nso meda wo ase bebree. Rɛ abusuafoɔ, ɛne a ɔte yɛ yɛ yɛwura Robert Kwadwo Mensa, ɔyɛ health promotion officer.